Nientia was Siri. Meye ofutufuo. Meye kubi titinani. Mi okunu ni eja. Meye oyire ni enna. Ye nyina wo HIV. Ye nyina wo HIV. Na ni mfiti asie no ye den. Dia ebo mi hu kese pa ma brabo mu no. Me hwe mi moja nhwehwe mu no nsunsuanso no. Menya HIV. Na me pese me tiatia mu denden so esumani so nisuo nyina. Na yenum nyina ye me semfumso ana da ye boni bi. Sansunsuanso no ye me se de wo to dwumbia ka me wie ya kyerɛ me. Na ma yankonam. Obi oni adwosio a wayare stress so. Onim ba bia obenya nsuo dabre ana kwan a obefa so kofie. Na fei na bebrechi no. Meti nka bi. Na me di areho. Na me bisa me hu de bia se. Aden na wei ayeme. Aden. Na me suro bibia. Na me suro mpo se mehwa hwehwem. Na me suro nia mebusuafo ne memfefo beye. Me hu beye won aniwu. Inti betwe me hu fi obia ho. Me bua me hu fo. Ena me bua oberima ne nsofo. Me bua oba na nsofo. Na me ni daachi bia biem. Na bibia asa. Me ni daso ne da yesu nyina ewu. Edi nti nesese me ye nhihye bi ma daachi. Na eye wie ya no. Me wo me piem na me nko a. Ase me gina me na donko bia no. Na akasa no ma ne nko a na ye me nyanko. Prekope na madwin twiko anwum bia wo boso. Se instruma wo wakoma mu ni wie mu no nko a de. Enije wo ho. Enije wo ho ma. Enkon ho nko a de. Instruma be hyerɛn ba bia nidaso etete yire. Bia enidaso etete yire. Me hwɛ me namfoni. Noa na me kai asem bia me suano na wotai ka kyerɛ me. Bri bia asem bi be ha me no. Sa wo pese wo hunu nyankonton a disa wodi kan from ademu ayese me fa adwene bi enoa ne se metna ahohie mu ana mekwa komanim ye nyina na gina me so me ka hwe me ho se chai fa akotena na pejume bidi me nya hoden bi o me mu a ana me nim mpo se me wo pa me pese me ye bibia foforo disa akonsidie so nkonim. Minya hoden bi o memu a na minnim po se me wo. Minya hoden ne ndaso nyina bi wo tibia me wo mu no. Tibia na me wo yi mu. Me busuafo mu, me memu, me namfufuo mu, me gidie mu. Wo Awurade a bibia ye yie. Eku a oboa nipa wo HIV. Ade na ho nsan ko futufu a owo moja hwehwe mu bia ho. Ne nkokasa. Wakache me se betumi aba ho abre bia. Esan se inyiyi mu wo honti. Na menim se nipa bi bedi mi hwambo. Nanso nipa bi wo ho a abre bia no. Wo betumi di wani ato won so. Die hia ne se wo behwehwe won wo ho. Wo mo ho. Se wo ton ya de a. Unya anu eduro. Enu nti mimia mani ka masem kyerɛ afoforo. Efa bi no na eye me yase nipa bi bepome nanso enye nia obi beye ana obi beka na hia me efri se menya mmoa efri afoforo ho won do na sei mi kra anope
Me baberi ma wenye mfie num betna me nan so. Fe mano san chia me. Eno ne mayare sakese. Me pese me boma wufo ne me namfo abaso. Wo wondo ne mwa abri nyina mu. Wo ye me wo manamo ntuo mu. Sei menya adwen foforo. Ma ye me hu abodie foforo. Ma sesa makoma ne ma adwen. Me jimi dibretum mi wo HIV eno ano no. Me wo HIV wo me hunamu die nanso me yi HIV e free ma adwene mu. Ma je me fa hu. Me dia che me ho oba no nso. Me dia che me ho oberi manenso. Me ho ayedin. Me ho ayedene. Che me ho di bibia nsesa no. Me jimi hu di. Eno ano no. Bibia asesa. Amane bia beba makwa mu no. Me di so nkonim. Me nyamre da. Me dia nigye ahoden ne gidie ta me bota yechi. Me hu hia nipa pii hia me busuafo ne me namfo me mfefo ne nipa hodo a wo HIV wonfa wo ho nto me so eno ne ma me nya ahoden maye mapede metna yi se metna yi bra wo ka kire me se nhwehwemu no nsunsuan so ne nye ma me no me hu adeso a eda me so de bia me ka hwe madamfo no onyene ka kire me se adeso na edinchembo eba edinchemmo eba me namfo ni mebusuafo boa me wo san ma me nkran hye wo ade bia meyem mi wiase nyina mu no me hu odo sada eya nwanwa mum nanso ena ma adwen foforo a menya nti mitiye sen nipa bia wonni HIV me da chihire nti se owia me da chihire se owia sei die me hunu se mi komenim wo masetene mu pa wo HIV ena wo ye mesuma sem ka kirefo madamfo ye rapeni ye nua berima me yere mi kunu mawofo